Enano munya suntie anwanwasem. Ejanom munya suntie anwanwasem. Yenam agora so de beka anwanwasem. Yenam agora so de beka konfo kesi anoche huasem. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesike jefiri sura bira Asante man. Okonfo kesi anono. Okonfo hine nono. Okonfo hine anoche nono. Ase nyame amesike jefiri sura bira Asante man. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma homini so aye. Anoche onana no de frewo aye. Anoche ma homini so aye. Yarefo yema mu nyina akwa abane mfa mu NYANSAPO kasamfonyi so NYANSAPO na waje so de amam ba bia wo hweye edi firi bia se yesane no madwemba yedamase damase a ensanda yedamase se efiri Asante besi samre yi mugu so na mudi achie na yedwumadi awodo mugu so share mo like na mo subscribe na binom so de won madwen kire wo mo frɛ ede eba ni nyina eboa na emadwumadi no etimi tumpon madorma se munni honom a enki ni ho yebetini atenase ne akasa agukwa nenso no enieden ene nweta so ensi yenhomo ene ani so ene odo amoda na di kire di dwumadi ne to honom a eno eme yani gipi yedema ase pa ene yasa baba bepiem ewo yabrewa yapoma okufo poma Asante nwoma sede NYANSAPO yefre no yaba aba bepie na kachi bimu a yaba beji akonwa ewo koku ase na ne yeba bebo koku ase nkomo a koku ase nkomo no abasam emudo na afutusam ewo mu no eno nene yedeba yebekọ akoma yabrewa akwa aba na yeba afi ya wai kro nani anmohu ba bia ene yi susu ade bode hono eba abefa okofo yemu akwa aba ba NYANSAPO kasamfonyi so Ye nyaado na wumpo mutese Yankopo adawroma na nanu nshira ne mo mpaibo nti me da so tiase ye do twedi ampo ase enenso ho ayefe we beka se ho aye nika pa wafade no efataw wafa ho papa arefo na enono no yabrewa ena yatene nka no nimpom ye die ene ne ye bepusu no na afeyi ye hu sane ensam no esitie neneden na yeba na yaba ba besua konkonsa English boni kan say gossip obi adi konkonsa menne wanyemu ahenche adi konkonsa menne baabi adi na kwakopi no enya asem ketoa yepese ye bisa yabrewa se konkonsa kra no edi ade kase obi edi konkonsa ase kire ne saye na afeye no yedi firi ho na yedi ko enti nya abotre na tenase na ensem pii ene wosa ankomo yimu na afei ye ntwetwe okofo ene de onananom yedi ba ye niu yaka konkonsa wadaruma konkonsa kra obi bibisa se ede ene konkonsa yo be me wisu konkonsa ya ade emu oduro pa konkonsa no ni nchichemu be nan anenu ebi yese asam no wonte kura wakoka oba be ma apia ho se ene be me wisu ade ode ayo nenso edan kura wo hunu ebi so yese woni na di nkomo eno wakoteto atuma mo kan asie no wakoka ebi so yese woti se yesi he no oduro ho kodim konkonsa oduro ho ebi so yese enipa no wodi ade kura ma no
obetwa no ho akoka ne baabi kire se wono kura na di bibi ma wo nyo na ade ma no ana bi ade a wo de ma no kura waka chen se ema obi nhunu se me na me de ma wo ana ema obi nte oh ani enka ka chen se ka kira mansan nyina ebi so ye konkonsa ne bi pa emu oduro ni wo bi a wo ye na de a onyi wae wo be ka wo ho asem boni baabi poto duwe ni watwitwi fo ti konkonsa de emu odu pa ebo man ti ka kire ni diri ni ye bebiri ti ka kire kuwa kutie beka nti oye huya konkonsa no ne mra ni bebiri na san konkonsa yi American na basem bi wo ho a de bepese mi kire mu ne mu hunu kwa ne fa so a ebenya sa edini a etimpa konkonsa se de ebu ni onu asua ediri etimu a wo mu de etimpa pam na wo ni de enye papam a na je se edi konkonsa na eda ho no enye se ya na konkonsa enam obi so ne ebenya sa edi konkonsa no ya abasam eda ho ya abasam oda ho sa dupa ene yemi matiefo yeti etiefo de ade na kwa akosie no sa nya se eda wa kwa se konkonsa se de abrewe kana ayese abu ene esua won mu de ye ekoba ya mo kan mo bo mu aneye eda won mu abusua waka ho asema kan sa na no so te na wo de yenya abotre bronkuma egu nsani hese atikuma koduo na beso abiribra na yentwempre no na afei no onfa abasem na nkasa entro asoma ne mfa bi mu yenkotodwum abrewa yeti opapapa mene mahwefo ya so ye hene medamo ase be me bi tran ase a ne afre no nkonko na nkonkoi na wo ye obi a ahokere wo no so pa oye hiani enti wo sori a onenam wiram agya so wonyanwa bi a ana koto bi a ana bofre bi a kire se onenam nyina wonni bibia enti okopie kwa ye bretu bi mu ye ka kwa ye bretu ya kwa ya ewo achidi emu dopa me fa se enipa nta nko okopie ho no na okopie abrewa bi so afi ni yemu hye no aha no de ba akofo be ne tie abrewa so tie du kurum oni dai kora ene wo se be ma bra be ma nkonko bra ane ne yem beshi no ya de so kora no ohunu medin abrewa poso we me hu ne da aha so obi e ma ha ena opina abrewa no wo se be ma me hu so ho kire wo pa na me wo ba iri bi da fesi jaso na yini nti nkonko ani kan ho e ma oni abrewa ne tena ase na kakra ekobe ese na wotwe ne kakra e na abrewa ne ka chense ye adure se ekura ya pew meja wo kwai amana amwako na akwanya no a meja wo no me ya ade a wo wire mfiri me da na wo soso no wo kɔ no ye anumu kyerese enwie wa no nka asoma wa behu enka nkyere wo bia na wo hia nyina be firi ho ena brewa no sɔre etu wo sɔre ye no na be ma nkonko waka chense bra won ne fa dua ne kiri ho a wo ko abe enesi ho na abe na esi ho no abe pa na esi so ne ye gold sika kokko abe na esi wo sika kokko ne abe pa na esi so na etie ti se de nke ye konu abe ya abe kwa no adani gold ye gold ena abrewai wo tu maako enso wo de ma no saje na wo hia nyina pepa ne ko enka nkyere wo bia na nkyere wo bia ha wo betimi abesra me mfu obi ni wachi ba mesra me kura so wenye hwe na ese ne yire ne ne ma wo ne wo mote kura ne ni kwa se wo mo ma so te bu obi ama ne se ha ena me ko ye ne we ne sei debi ena be ma nkonkosi yi mu no obai wa kwasesa bi
na setene mu osesa ufiri hwa na woku wo hene nkyai ko ya wosenana oso yo defo a ya kire se ewi ase ana ase ye man mu ayeti wo bie nuru wo a wo japade no wo ne man mu oduro na nso obi senem a me be ma nkonko mini no na se hwan na sene me wo se hwe na se de mai se ne na mete abrewa so oboduam se de mai sei enana mete se yeguso a ye dosuko a ye bibi mu a ye kɔ na ye kɔhwɛ nkonko se de ebesi akwa akɔwie no na afei edi nkonkonsa no ya baba behu eno so ekwan ye fa so a afei ebaba besiye beebi ayeti ayakwa akɔduro nkonko a ne ho kire na akɔpie wo kwa ye bretu ama abrewa ama ne sika kɔkɔ ya abe anka ye de be ya abe kwan ye ena se ye ho ena ye keka ye kwa akɔduro yi enti bomoden na mesro subscribe na share na like na judge ntwe fato ni titu subscribe no ena afi sharing no ehia me papa sanse abosemwe no tetenom no ena ne yenya bie etie yeyi aduane nyina wie ne adidi awie anado ya sobuduja na merewafo ne nkokorafo wo mu na frɛ ne atena se no mato akyerɛ yei ne asuama ene bi ni ho ti wote ni se yesi woni panyin na akɔle se panyin tu obi fo a no afa bi dia ba okotodwum bomoden na hye se ne be ye wonua bi a waka wonyanti asumasɛm ne nsɛm ete se no wono nso benya bie na watie na ode abɔ ne bra enti yenkɔ na yenkɔ nkɔtoa so na yemfa emfiri honom abrewa wadaroma yekɔ na no enwum bi wo no abetimi di ahyem a na ade ahyem ede amaye yike na boardum konkonsani babiro konkonsani babiro unipa konkonsani babiro konkonsani babire wiasi isi nipa konkonsani no wanre ya wo bere wo wiase babire wo wiase wo nya idea enti no konko okọ wa hene ho no wakọ ka kire ne se de maye nye sei na metie sei ne na metie na eye bibi ntira ntina na me no be yan hwehweye na gyina bia wodi mi begyina no se sai hwehweye sei wose be see ekone nam so ami sa abiri ma beduru sei no me pese me mawuhu na wuhu na de me nso wo be ya ama me no me nso me hu no se wo de me hu na so me hu na me nso de me ya ama wo no me mu wahu eno se noa ne se kwaye yi wuhu yi udomu a kodura chiri kwaye biretue no mu pa abrewa bi te ho na abrewa na japade a wode wo no nana yichemu dukura wunya fa no se mewu afio woni pa ho ano no ti abrewa bi hepom ho wo sikabe abedua abo sika gold etwa ho ahia sika kokko ewu wirem ho na abrewa no so ka kire nkonko se wo mu obi hunu na obi nua be na abrewa no wo bewu wo mu obi te na obi benua be se pa mewu ana obi gina adwene se wo di ade e betwa kwara mewu eno wo se ya ewo hen wo se kwaye biretue no eho na mekopie ya otu madwan enso de maame wo se enokre wo se na mabadwa ni bi himbuto oyi kire no te sa abe pepepe na eyi good obi a ya ka cho se ya anumum na kwa wo koyie no nkoka nsoma asem mfa dire obi a no ensa ante aduane hye wonum no na aka che se o mo obi ti na abaye benu a mewu no afede de akosie no so wi on fa no ho kra so onyere bi so wasi me kan obi mfa ho be enti waka kire na nan se memu wahunu abe no na wumum wakonua abe no de aba abeto wakonua ho amana ya ade edi mu enya abere wo Abibirem ho ne wo so wenya
ene nanase ampa wodi bi a kyerɛ me ammehu na yi abɔfo ama ne wo mu akɔ na yakɔnua benaba na wo no wo ba me wodi brɛ ɛwo mahemfie ha asa kyerɛ sɛ obi bɛpɛ okoro ɛbɛpɛme na wonhu wo a ontimi ma ha na heni nkyem defa ama ya bibia me no na badwina man konkosi mate ene na na wi ne hyenkwa afo me ma akasia kantinka edi nkonko achi nkudufu Abibirem ho odi kan kwachia na na be ma nkonko akwaba ene na wo besra me ese wo odu wa wo kwachia be wa amadom na ani nachi na ono nkwa na yi nani enso so wasi nkonko na dom a wodi abewu bi enso so Wasinya sikabe no ya hene si yemitwa mfamna yeminu sikabe no ne mfamna oso se ne enesiwe me ka kire wo se wunua mewu ye de bibi bom se ye twakora mewu woso wuwi abewu ye de ne no na medwene ho di bira be kope eni hia me na nya wuwi abewu ni tumi ni ejapade ye kuyikurum no wasimate munkutwai enkurofo ekugina ho nja etwa aye ntimi ntwa osade wo mu ba no ho se kwane a wo fa so a ubetwa abe no no se sa abe no me kan se ye ntwa twa wo mu se ne ye nya abe hunu de kwa bia so eso kire no ade a ye de ya ye twa no edino edi mamu a mo ba ye kura ase me kire mo se we na wo de ya yitimi twa abe wo wo mu se kire ya nya de ma ye bibia ni ho ye de ma ye na so ma ye krado se da no kwa wo no koye nde e wo so mo de sika be no kofie ene wo se ade ne wo ho no woni pa wo ka asem kire na wontumi mfansie boni ayeni kotie beka mammofo disi twa ne nsa e de to abe no so ansa na yetimi atwa afi wutu hwehwehwe ho se ya na nya nkonkonse nya nkonkoni enkonkoni behunu ya wa beka wantimi amfansi a wa beka beti abrewe yito na ye twa ne nsa de ase osi twa ne ye de esa abrewase gi se wo mu twa obi nsa de to sa na wo motimi atwa abe no ni paboni ni ote saa no wonu ne bopa no akoteto wonya anumu wontimi faase mu nsie ya kotie beka de wahunu ni de ohunu ye nyina beka akoka wo hu asem disi twa nya saa nipa no twa ne nsa e de to abe no so abrewase oboduam arefo mahu babia ade no ekwa koduru mahu babia sese de ekeka eko we eye niema ekoso ewe ye fiem ye monten so ya yonkofam ya setenam ye nuanum babia yenwumam a chese ha dwen ye pa wo besum obi akohwe nkwa no wo no de wo sumo e de wako owuo afa a eye ade a ekoso ewe abrabum a yenya botre na abasemi yentie ni ye pa na man yentie ne saa kwa yemfa mu afutusam no na yemfama ye wie a ye betena se ne asa biebiem ne yehu ne ekoye ene ne ankoye ene ne ewose ye fa na ye diti anamon e de bobra sese ma won de akwa koduro afa kire akoka kire na dibra wo pentie no se sika be wo ho na nankonu aba ne mfa nkoto na konwa ho na konwa no enye kese e wo ho no mo se de eduru mre bi a akoa bi wa Asante manteman man ko odi nsemhunu epese sika dwa kofi a ya Asante kra ke ye betabiri nse tabirinwa na akosi kokko di kosi ni kuromu ne beduru ba bi ties kasa de kohwe no no won ebi na asie yi o wono santini pa no benya ade ye Asante kra no kosi kokko framani kofrikwa mu ni emefa won fanko jete kakra de pa ye tefe a ye pa ye kwanza ye bi so e de ma na sa tetemere ni ntino na dwene na nya adwuma won se ne ebi na ye ato opanyini yenko na yenko we se abrewase gi se yetwa nipa bonini a wokodi sa nsemhunu no koka asansem ni yetwa ne nsa yenko ne yenko rede eja ebekwa akowie no ye nyina yemfa bi emfa ntue homfo abrewa se de akosie no de akosie no
enti we mu a ye ko ye ni nyina hwehwe ye mu a na de wakan de ye ko fa hwe ba ko se eye da ne ba na nkonko ne be ka kire ye nkonko ne be bo na na ama ne ya wadi animu a be kire ye na wu sua mpa se abrewe ye ba ye wo se waka kire ne kura se ye nua obewu enso abeka se ye minu na nipa bo ni be ne chewe mo ye ntwa ne nsa mfa ntoso ni mfa nkoma nana ye nya abe no honko ye nia be huni pa de e wo se ye de ko ehwa be ma nkonko asembe no wo ka ye twa ne nsa pi ye de to abe yi so a ye de sika esi mu ye twa abe no abere wan ka kire se enkonko esua de a ana huntasma me ka kire wo no se ye twa me ni me wu no enye me ni me wu ne nam ni mu yi se enipa enye na nso so de maya ma wo no nke bi a obɛkae me enam se wonni nkae yenti wosi ye metwa na menwu na wokope dibre wo nsa ne ye twa no na de me ka kyem se mo mfa nto abe no so na de obeso ano o mfa nso a na woni kae na mo a mo ka ho nyina mo mpae ni akire be ma nkonkonsa o be ma nkonkonsa o be ma nkonkonsa o mo yesa na mo fankuduru fie fankuduru na nani mu fiti koti a nkonkonsa o nkonkonsa be ma nkonkonsa mo fa ntikire mfra abe no yes akoda ne ane sawansa na daso yi aja konkon ne nsa Asante wo mu duru kurom nyina na ye pa nkonkonsa o be ma nkonkonsa o be ma nkonkonsa ni o obi epia abehwe a sika besum nkonkonsa da so nkonkonsa di aka na okura mu yi a o hunu de wonye no hu tumi nye no ho hwe ye twa wonsa ni mu no so e de ato abe no so abisika be no so enam esuma sama wantimi ankora wano na wanya numum di bre bi a wo pe e wo kuro num apanim guase agidin na yenkoka minua bi ho asem nkire panyin wo adwumam na memfa mpanim e wo yadwuma wura nanim ni ntim be yi na di kura nyemasem no de akowie konkonsa no fe di nkonko yenya kudura hinfi se pe na na te ho otwai one ne mpanimfo ye twe sika pe ye pie so abo aje so na die ne yese be ma nkonkonsa ene da so nkonko ye brebre bi wura fie ho ebisa umu akoyi yebusa ye kwan so ane satem na abrewa moje pram no o jine ho ba bi enye eja ye koye no ye koto abrewa no ene ni sika be no wakan bi aso no kro ka kire nkonkonsa si ye twa obewu konkonsa wo mfa ni wu ye ya ne ye ntimi ntwa ti ye yira abrewa no sese wu obewu enti no won pese ye twa ene ye benya kura kun preko ena se ye nyai wo be kira no aduru ti di o kire kosi ya ne se onipa boni nsa ne ye ntwa fanto abe no so nipa boni ni a wo ye ne papa a woni aye wontimi fa asem nsie apenim pese minkuminya kotie be kan huhua o mammofo ne sa ni twa e de to abe no so ebitimi enu ye hwe mu aso na wadawro ma be ma nkonko wonu obedi sa eturei ene awi ye de se ya abofo edi nechi ye ne ne koye enti sa ne ye pe sa nipa boni ni dia ene no wone nkonko ti sa abre wa kura te wo ka che ne se wo ka che ne se ye twa wo bewu no akofa nipa ni abitwa amina wi abre wo so wanyi nipa na nso wote ho nkonko si di wi ne di wo mfa ho wo di bepe di bre eche so nipa boni ni tena na ye hwe mu ankonkonsa ene twae ene ye de to abe no so abre wa se ye mfa nto so tire mfra na ye be nyina ye ntiem se be ma nkonko nsani u be ma nkonko nsani u be ma nkonko nsani u ni mfa mi pie wanim ene ye de abe ya be pie wanim na da asem pa ma ne mpanimfo nso se ne no ano no
sanyo wono a ka wenki yenim ananso abu ani yie senka adwempa bi woni tirim ena odwene ho nsa abrewa no yetwa abe no obewu a enko wo meka nam dibira wo pe ne ni bonni aye enne nipa bonni nti ena obeka nti si akwane se ade e be fa so e benya ade no e se mo fa so na mo de breme se mo ba be kan akora nka me ma wasa ade konko akọ si nkutwa ne nsa fantos nti mo twa eno nkwansa te hu nyam ni titire se wo ye no hwehwehwe wo ye no ho bibi enye ye timtim se no wanu no ho na mpanyin si ye nua ho ne ye hemu ko kwa no wotin enti de ba ya ne se na nane ne mpanimfo odwene ho sika be no de ye nsa aka na be ma nkonko se wadi dem edem so nkwa ahensi di brebia ni wa me de ma wa eyi ntina de be ya ne se obekọ fie ne de abrewande ma wo no wakudi we de se de eja waku a abeto makonwa ye wo menyin ni ya ye dia enimunyam kese e mai nti be ma nkonko na de me de beto wani mu anu di se wadi de me udi brebia wa ahensi he enye neja be ma nkonko di nani bedie ni sun ni na werehwo ni nani wuo nyina rekoye enti firi ho no wo bi koye bibi saa yes di hweye o chese obi ade itufo saa de se hwe no wa ankoye bi eno na nkonkoye ya ye twa nensa eno na nkonkoye ya etwa nensa ti obi koye bi ese ya de nkonkoye ya etwa nensa eno nu nkonkonsa no a ye twaye no enam seeso enti masa edimone na wo ho no ebu kase pa bedane se nkonkonsa wow arefo hey afedie abasam no akosi na megidi yie se atiye na atoyie pa na se nkonko ninsa konkonsa arafo ene mo amohwe na mutie ye madaroma mo de ade na kwa kosi me ka kire mo se ye wonsempa ene ne mapi ne de ma mo se de abasam na kosi no na mpese ye wura mu ne hwe ne ma ba ko mienu bi na afei no ye sua de ankasa pa de firi mu sanse meme de me ho adwiri me ene se de ensem ne si kono me ho adwiri me na yensa ho mpo emompini abrewa biem na yenwoso no na afei no yensua de ba ko mienu bi mfamfiri mu enti arefo ye boni apini abrewa na afei no ya hwe esua de kakra wo mu na ya bon tototo na ye di etua hofo abrewa mepase ye hwe edifiri konko se ni hia ne na bebre se nyina achie no wo hwa na ye berema wo bɔ no homoden na ye hwe ebre okupie saa kwa ye bretu no mu no akokoduru a wonya ya odisi a oba apanyini no abrewa no eno no sai na wusi hu no on se obi a enei ahufo wo pa obi akura nka na Amerika ko obedwane kura nka wonyina nanso onya akokoduru edigina eno beka ne sei ene sei ade a ye frɛ se wohia eto wa wadwendwene so pa wohia adwendwene mu odu enti ebre a wonya koduru ho no ohun se etimi hia obi a wose ohia enti makosan me ho wohia enti makama no oduru konkon ni de na ekonu na nka du ba bia nkobeye sa enti nkonko bre okoduru ho no a wohuru sa abrewa no no ni se gina be na woduru no jifuo bi ani wonti wo wiewu enkwa obekwa ani mu die besie bia besi saa no fa no oye ne se wadu owuo ni nkwankwanta wonya nkwa fine wonya wuo nso a wokọ ono amu abrabe wabre mu wabre ohu de wo ye no ho na tim se ono amu no obewu kura ankonya ewu ankope ti se ne ye wo hoye obi wo no ma se de abrabo ni si tware no obenya anko owu aba be fa no nunti na onya akokoduru a wodi gina se ma me nyina obekumi a wonkumi owu ewu nkwa
de besie bi enya asie wie afi wa ye hu no se sa de koduru ye no obi a obetimi esise agina ye no ye hwe abrewe bu anu wie ye aka kire ne se wonya anumum na mo so nkire obi ada sanse abe no sika be no si enu a wono abrewa no bi wu me hwe sini bi a na mama brand na ye akonoba se wo hwe akonobia yi a sini ya hwe ye ya na ama ani fry ema na wofo no saa edi tudwa se obi obetinya ma wono ba yi na ni ate bia ombema na ware no eba baba ye kowie se opanyini a oye ade yi wono ena pa George wono obebo an ma na ni teye pa George suma samba bi okonya aduro no ye ka che ni plain se nipa na wode kwete na ni se odi kokko a nipa na ni bese afra nanso pa George hunyansa bi me ho no oba ye wodane no sese na na amedi kokko a wono mo pa George nem ni befra enti eduru baabie no ana pa George ekoba se no wo fa ase gi na na ama afiri ni nsamu no na na ama ye nan se wanya abrante wo fa ase kra memfa abru kira aba abrewa no so ka kire me sese medi kokko a wo wani befra enti ni mefra wani kura ama wo ja me hawo ema na ama kodi kokko mo no mo mani fry enti eho no se de abrante yeso di ja no ebia na to nkonkoi eho no se de abrewa no kura no esi ayo ya wo ka asem no abrewa se na eho no so obefa no se ewiase wontimi hunu nipa adwene when we say nipa bonefo ebo ho enti bia oka kire ne se ebia edinsunsanso we say ne beba wo so a wo so enkonkwa adwene hwe wo so na adwene hwe se boa waboa no wo wodo bi ma no ana wo wotima bi ma no ana sen enti no oka kire se sa be na wo ka kire nipa bibire bia no de ade bom se wo tu bi kura mewu ne nkwanyina ne abe si nu sesi a mewu nti mu obi ente wo de so nkonkwa adwene ene hweye na se ho na abrewa no so a kire se wo panyini na na ho onwi wonim de na dwene mu do chance se de wo kan wo ko no straight ene o ka kire se se wo ma obi tia na ye benu abeyi a wo momu no wo bewu a enka konkon ye sa ko bo abeka so ye ni papa anka bibi obesra aba abrewa no kora na se bi a ide na na wo mo ame bi aba akubi na nka otu ama no no de ko sa nto so wankire no nti konko sa akopa ahemfie dibere asa de aka ho sika abrewa na menanya akese se ne ho aye ni kani nyina no anso nani kopa buruchire dibere ahemfie dibere e de aka ho asa anya sa de pade no atu ne kurom akonwa ho ne kese e de abodidi ne se enam nkonkoso ena sa de wi abeto ha na nke bi kura na bodini e da ho enti abrewa we no yebetinya aka se nkonko ho no wo ye dufudi pe wo ye pesa minkumi ye no so ba na fa dufudi pe ene pesa minkumi nyina ba na fa opese ono nko na enya o se bebre de wonya nani nso ti ubewu awu ya emefua nsun enya de ketwa na nke ekire kura abrewa no betumi amani bi aka ho ko be kire ne ho ade aye a wo betumi edi atuo wa abra wo haw bie ma ho ekire ya ka abrewa no betumi a kire no ana ebedu ba bi kura nke bia wo ma ho bia wo be mana kodua bi kura wo no ani fi sa na tie yen ko wie ne hai wo hene no so gina hyede a wo si ye no me ma be ka asem sei na de a kire wo ene wanya sika be de ato akonwa ho wo se me ba be ma me dibere afedi e ko wie ya aka kem sei medidam enti wo ma me dibere na enyi ne kwan so ano no ne kwan so a sa mamre ye ntontwene amamre obi a wadi dam woni akonwa tense ho no hene so bo amamre ho ban sa wono na mamre ane nananom eda ho no eno no wo bo ho ban wo nkobu so na abeka kire no nti fa abesini bedi akonwa manenye yi nti ya na mpanyin se yese ejebi nti ne enum abesini nsa ejebi nti ne enum abesini nsa abesini ya abesini ne abesini obi a ne nsa atwa otwa abe na ejebi nti ejebi ne ka no ho
na ensa no wotete na wode aba na amanfo anya no abewa so mu ha me pese ye no nko a na ye kire no nsum ne de matiefo saa abe no na afeyi hu se ni esi etie enti ye mfansia nti amamire mu no abesini no wo ma ahensie nti ye ma odibire wo ha enye yie wo enye yie na kire se wo hene so etietia ne nananom amamere basa onu so bebu amamere saa nti we no onu so bo na amamere ho ban nti wo hene nyemfom so so wo hene nyemfom so abrewa anwum bi wo ha fa me mfantu apo ebi nso ni wo dia ene ne yaku anim na afe no na efie ho no ahemfie ho duro na afe enkonko wontimi nko ho ne wo mu kura ye kogya ade ne ko ye kofa ba ye na bodira wo mu gie ni gie wo mu nya wo kuro no no asma enkonko ne dwumni okantima mi wo mu bio okantima mi wo mu bio na ye kwato abe na me sonsoso na ye kwaso abe na me son ketechua ye abebe yensa ye yimi mu okantima mi wo mu okantima mi wo mu be man konko ye kwato abe na me sonsoso na ye kwaso abe na me son ketechua ye abebe yensa ye yimi mu so ye yiri mu so bibi akra nka no ho se ye di abe bibi kura propora kan ye yimi mu so abe ye kwato me so asoso ye nkote nsen ya me so ketechua ne yakote afedi adane nsen wi a ye yimi mu so mo de adufude pesami nkuminya konkonsa edi nipa dasani edi na kwa akowi ebi koso mprempren wo ye nyina ya brabom ye nua bi yadamfo bi ye yonku bi obi a yaboa ne pen enne wo tiwe ya wo hwemi bi obi aboa pen nso ne wo mfa nipa ne nyehwe wo sa firi na chisa aka na chinsam bone papa wo ye ma wo ne nyina de wo nkai nanso bone ba ku bi a ekowi achi ne ebe frɛ mu no a wo ye diti awo no enna sese wa hye na hente eda wano na abo nde wo to no se dokono ede kire adasade kire wiase nyina udi hunua no nkonkonsa koka de ewo mu empo se ye nokre na onya omu gidie no no obedi hu nkomo na wo ka kire adwuma wura yi na die bra ye de na adwuma wura na akatua no ye di na die aka wo de ho ana ya tu dibrem ya tu dibrem na se ye de ka ho a ene wotenten no ka se bi abeka ho ana momma ye no do ye ho na ye nyai saa ensam ebo man etiti nipa ntam sanse da bia bible kraka wose nipa woni nka ye wote se owufuo hwede ye nkonko kokkowie no obi aboa wotu wakohwe nkwa se wadwe nyina ne se woni ye bekwa akonu na abrewa na ewu kra na me de bagi dibre wa ahemfie won de ekowie no ebi na akwa ekowie na nani di aka asante memu a ye de ye nwom de to emme nkyiri manyina hu bonefosam ene akohwebra ene niema se di du fi asem konkonse ni du fi asem ekowie ya nka opese oyi asante mamai ene won se konko aka ho a ne di konkonsa timni nyina mfa abasemwe fantue hofo ne nhwe hu yi emfamfiri saa eniema hu ne obi ye bibia yenkae na ya na simpa yense ne din aha ena yedim ebesie bidin ene abusuapani owusu aduom yema munyina ammo ene hwa awodi ahene wa nemmom se mane nkwachi na yenua no munya bi ntiye no wonum ntie bi yedamase adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadoro sra panyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the confirm ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya